ɛwɔ adesua yentu nheda enka sɛ me do pieces dia me serious me do JHS pa dia me yire me ho enyire ho no ɛsɛ fi ase enne the over class 1 ɛsɛ na ni break from class 1 wokɔ class 2 sɛ wansua ade no ntentem na ɛdɔso na ne sua na yɛ din nti ne yɛ kyerɛ wo no na wasua foforo bɛka ho na wosua ebedu exams no na wasua wie wokasa wo twɛn saa kɔpem exam time enu ona disua na ibebre enunti esese yema ye ni bre Mayemfa the fun aspect nko a say edidi agro nko a eboa eyen ewo yadusua mu say my research work e betimi afa computer no so nya more information near the research work enu tama mu bedu SS no aban say or the textbooks ni nyina egu computer so ama school for nti se wonim computer use a textbook no be good computer so ntumi mie eno ntina nei ya sheda tuka fi kumase aba betena ha sei na ye kire mo computer adesua se na be ye ho beba mfaso amamo enti mema no agro de didi agro games no kwa anya wo de the essence is not for games, the essence is for learning. Enti emo modern se bema ye ni akọ adesua no ho Otumfuo foundation and the computers any books any akyerɛkyerɛfo efi kumase aba betena ha be na otwemienu se de schools akese ewo kumase esua no yen ayewo nkro nketua mu nso yebenya bi asua esanse yen nyina twerɛ the same exams. Enti obi ti kumase na o computer na ICT exams na me nso mete kroketuam na ICT computer kra me hu bi da na me ne exams a ebe de na akoyie enti yose yeda Otumfuo foundation ase esanse ne omo ye no ehom faso bebre na ne tosu bio nso Agro ECOM Ghana ena de sika airtie Otumfuo foundation na chi na masa adwumadi nyina akoso Agro ECOM Ghana yedwumadi kese pa ne se ye tokoko ndo se mutum awofofo monum awofo kasa so monfo mukoko no ma Agro ECOM Ghana na omdo mukoko no ma Agro ECOM Ghana mfaso ebeba ho no ne asan atumi aba ha bio ne asan atumi akonkuru foforo so enso akwakoboa wo mo Agro ECOM obi anka Agro ECOM Agro ECOM Ghana Ntimoko fia no wabusa o papa ana o maame ana o fase na ukoko ne ya hemfa na ukoton no oka bibia na nya Agro ECOM as dabi afidie de oti afakọ Agro ECOM wose adenti na wona wo beka kire mse no aka kire se wo mo na di sika epia Otumfuo foundation ama Asante hene eba ha yebenya asuahunu o ICT ntini se maame papa ofa so de ko Agro ECOM a ombetimi aboa dwumakuo no na omo akọ nkurase ama ye nuanom ye namfofo a omo so nkura se na omo ni computers wo ho omo ntimi nya reading books no omo timi akọboa omo enti we ni dwumadi a ye de hyemonsa samo boa na we su timi koswa ebi a 2 years no class 6 and class 5 class 6 ebi a mo bedu JHS 2 no na ye ba na eja ebi a ICT nkwan ye be kire ne bi a ye be ye adefoforo amamo enti mo nyire mo ho se mo ne mo awofo no be kasa mo sua ICT no mo sua reading no na mo ne mo awofo kasa se omomfo mo koko enko Agro ECOM ne yetoso enkyerɛkyerɛ bia Agro ECOM fo nkrofo ebe kyerɛkyerɛ wo mo no
Omo mfanya dwuma sade be ya omo kokoo no ebetimi aso pii na omo anya sika na omo de boa mo ama mo timi atoa mo adesua so sade be ya in the next 10 years see a doctors ewo Wioso a na mo classes ye doctors be 5 ye nurses a ne nurses be 10 Niema bebre na niema mitimi so ani bi ni say me yes me create computer na near drag folder to another folder and na mitimi hu na me say hu function keys like caps lock keys and space bar actually any niema bia mitimi esua elimfa so papa Abraham ama Otumfuo aboa me pa aboa ene me kura nyina manya san project we dia me sere ne say wo so otimi boa na o me nya computer ne library e wo school mo ne enso yetimi di so ande ne be pani pa wo kuro mu a ne yetimi di president ni bi Koko business abusuafo me ma obi ache nyame nchaade ye mamon kai bo hye ye benya mpanimfo o ye ntem dwumade ye hye ase this time ne ye hye ase o senchi ana ye kɔ nkwankwa anua ana ye ba menam ana nyame ye adoma ye ba ye Wioso kuduom ha na anwumre sini na ye yi no cinema no ya da bia ye kacho ye bo advert hye ye adwuma kuo bi ana de omotefa ata adwumadie no achi ama yetimi konkronkro ahodo bebrebe ena nyame aye adom ye wo sampanimfo no panimpa no ewo ye ntem kokoko tonum ewo sister Dina ne kunu yesramo o se last year you know to 700 this year otimi tobro saa eye times 2 abaye de enti mesramo ye nya aso ne yentie panin no medamase enani ejanom mehia me mamache mejidi se obia ehoye yedamase se Otumfuo Foundation ene Agro ECOM kabo muto ye nsafre mo mode ope ene city aba abehia ye yedi kan yedamase pa nze mini okasa ye yedi kan akasa afa ye mbota ye ehu bebre ekoi nkabom ye mbota ye ne se ye be kire ye mai ade se ebe ya mbetumi ehu akenkan na fe o mehu computer se ne ye di computer si adwuma ye di computer si sua de na ye nja awofo no nso wo ho san se ye nim se ye mpotem ha dodo na yakuafo ene nti enkwara na sua de no na awofo nso esua de na awofo no adesua no dodo na ebefa ku adwuma ho se ne ebe ya ye nkua ye be ya ni aye ni yi se ne ebe ya ye mfu baye ebe kosoro se ne ebe ya ye nkoko ye be ya ni aye ni yi brofo ye can be good agricultural practices mfu ye no ye wo kwan bi a ene nimdi aba bebre ye be ya ni aye ni yi eno na ma ye ne Otumfuo Foundation e kan ye hu bom enti ene san hyiamu se ye nuanom a omo kyerɛkyerɛde ebi na da monimi enti ebesere se enam se nimde ekɔ nanim nti no adesua a ye nuanom eba kyerɛkyerɛ no moma yemfa yadwen enkoso empe bebre no nsesan eba bibia mu a aya enya ye nyina na yesomu ntem obia empe nsesan ye kuafo yi ya ye kua no awakwan bi so mfie bebre enti se nimde foforo ba na ye be kyerɛkyerɛ na ye te se wo me ba wo na be kyerɛ me kua ye me fi kua ya se kura wo na ye nwo na mom so ye hu se saa niema no nyina ye kyerɛkyerɛ no ye nimde foforo aba emekua ye ekoyi ne ewo mu nyina ne se edi kan be damase amajalo mfa atade amaye no ade amaye no abro yadwen ne yenti ase so na me question kakra nyina mpese me bisa ne se de na me wura no e kasa no o ka se de enam no so ema dwumadie baaye no oman no otimi tokoko be 700 bass no eye ma hoho aye manigye se ochina bi no
kenkodu next year na nko atimi atwam 2000 kura nka mesie mani beje de bema mani age nyina ne se media ma follow of Otumfuo Foundation ene amajalo mo partnership amone ne oye no eye mfie kakra atwam ni community bia mo be ko bia no mo make sure se mo be ye bibi kakra de asi kuro no mu ama kuro no atimi anya mpuntudwuma me ya papa mo aye beto wo mo no oma ton koko di ama adwuma kuo bebre bet me hwe kuro ya metimu ya me bedi assembly ma mi hu koko entity bia even wa betu borehole ba ku sei e di ama community nanso ye hwe koko a wo mu dwuma kuo ni fa okromi ano a enya de ketwa obi a me ye bibia mfa ma eye community na me momu dia me wogidie se ansa na majalo motimi aba ha sei na mo bekọ no Wioso ebeba be ye first time a dwumadi atuto koko abeye project bi dia ma eye community etimagina kwanya weesu na masele akuafo ewa ha se sa dwumadi we nyina betimi akoso a na ye koko dodo a mode be masa company no ya majaro etimesre se free na ekoi momfa mo koko no dodo na ma eye dwumakuo no na sempo uwa hana ututo koko ma different entity kurana hwese nka woni amajaro nso be partner na watobi nso dia eden ede ama wo mo eye pa eye no kre but enne de ye a ye nyina eti hei eye project a ye nyina ede eni eden ehu esanse enye den esi ho nko na ye project nimdie eya dia ne bo so din ye bai kra ye cars be 9 ene di achi ye nuanum bia betena ha na otwemienu sabi ye beto ye benum tini nyina eye project ni bia enam anamon wadi kan so na ebehu ahia dia ebeye anamon wa etoso mienu ene ne eko enti assemblyman we your first step into going forward no ye behu ne ebeye menka emfen tu yen ho na mom se ba project ebe nyuma ye company company eye pa sanyasa enka Otumfuo Foundation adwuma kase pa o kayen ntumi nka se ye tai Otumfuo Foundation achi na baby a ye ba se ko ma bonkro be ye nan a o madi kan akoso sankro nan nyina eyesika ena ye dikan ye meka se ye dikan ye first one esi ye na se yensan entu aso ye tutu nsuo borehole ye see hospitals ye the hospital beds and the mattresses are called hospitals ye school dan ye CCB community center ye CCB ba ye beka sa ha na enru ye so ba ye hu se ye dikan aba ha sei ya be hu ahia de ye be pim ye chi na ya sen aba na ye be na uduru ba bia nsuo wa ja anamo sei edu na wadane wachi sei e de ahwe sei na wabo aduro na akọ eno nche se aduro na medane machi a meboye ko sei no emframa na edi koye no emframa no ensa amba na chi emframa no be sa aba abegu nnua na ewo nsuo na no no pata onimi sa odi kan wote ase a very technical yem pese ubebo aduro ni straight ama na kogu ensuo ni mu no enti esi ja anamo be se du na wo ja anamo du na wuduru na wo aduro na obedane wachi ayedai e de ama nsuo no na wabo akosei emframa no de kwa emframa be sa de na ayedai aba na emom gina nsuo na ho pe ebo edi gu nnua ne so a aduro no be ayedai kwa kogu nsuo nim ama enwene ne mo ahodo a muti nsuo so no wase no na ensuo no so no atwe akọ baabi so ama obi so akọ ayedai akosa no ama ayedai wa yan bato se ate ase emu da ho koko obi so ebisa ase ne flowers koko no flowers ne ba na flowers na ayedai apuragu very technical any say yewo emuamua hodo obi so a omoti koko ni mu a ebroni from stem boris me say from say ebi mu tutu koko ni mu ntokro ni ade kwotena koko ni
ɛna yɛ wɔ bi nso so a ɔmo so te abɔnten a ɔmo so ɛkeka flowers na ɛdɛ ɛtugu bibi saa si a yɛ wɔ ha ɛno yɛ very technical ne ntino yɛni kan ka kyɛ sɛ kɔtɔ aduro wei asomasi ana aduro wei yɛne mo wɔ ha yi deɛ wohu bi saa pɛ ɛwɔ wafuo mu pɛ bɔ yɛ amaneɛ na yɛn dɛ yɛn nkɔhwɛ ebi te sɛ entatia tuntum bu ha na ɔma ba koko no ɔma bɛyɛ sie ɛwɔ nkyɛn saa mmoa no nyinaa ɛboaboa keka flowers na ɛdɛ ɛtugu but yɛkɔ afuo mu hɔ ne yɛde ani kɔhwɛ ne yɛhu sɛ deɛ tebea ne ɛdɛ ɛsiti a yɛbɛhu kwan a yɛbɛyɛ dɛ ɛbɛfa so kɔsi yɛde ka kyerɛ mo sɛ yɛyɛ yɛ nneɔma no nyinaa wie na problem ne ntumi nsɔɔve a afei na yɛkɔ hwɛ aduro ɛdɛ akyiri akwan pata sɛ yɛate aseɛ enti ɛne mu wɔ ha deɛ wokɔ w'afuom na biribiara si na wonte ase a ma yɛhu ne yɛni wakyi ɛdɛ ɛnkɔ obi so busa sɛ ɛtɔda bia na dwumadie no mu di a mo nhyɛ da hu deɛ wi a mo si ɛdɛ ɛyɛ no w'afuo no cause abɛɛfo enimdie bebree ɛdɛ aba deɛ ɛbɛyɛ ne yɛ sɛ yɛbɛsrɛ mo yɛyɛ wɔ adeɛ bi a yɛfrɛ no coaching mu akuafo a mo wɔ ha nyinaa no mo wɔ yɛ fon so a yɛgu so a yɛyɛ ne kakra sɛ enuru wo so a ɛno nkyɛ sɛ yɛne nkɔ w'afuom coaching ne adwumadie ne yɛ sɛ yɛkɔ afuo no mu a yɛkɔ hwɛ ɛhaw a w'afuo no mu nyinaa ne yɛakyerɛ wo sɛ wei woyɛ ne sɛ ɛbɛyɛ yie wei woyɛ ne sɛ ɛbɛyɛ yie yɛne wo kasa no a yɛkyerɛ wo no ne yɛkyerɛ wo anɔmɔntu a wotu a ɛbɛtumi ama saa nneɛma no nyinaa yɛdɛ afiri hɔ enti as long as yɛne mo wɔ ha yi deɛ ne yɛne mo te ha yi deɛ ɛnoa ne sɛ biribi saa no mama yɛaso ayɛdɛ atentɛm na yɛboaboa mo kakra mpatɔ sɛ yɛate aseɛ obi so kaa sɛ meni asomasi ne bɔ hyeɛ ɛna wagu na afuo so na akati yɛnim sɛ wɔtu okay yɛnim sɛ akati wɔ ɛdɛ otu yɛka wɛwia ne yɛwie ne yɛatoa so yɛntie akati na yɛyɛ hu ne saa no ɔka ntontom abusuafoɔ ne mmoa na ɔmu ni nkasɛɛ ne ho sɛ mebɔ ma afuo ɛwɔ ha na megya deɛ yɛkyerɛ mo sɛ yɛsɛ wobɛgya bafa ade abɔ afa ho ahyia a aboa akate watumi atu ade akɔ akyiri a yɛ baabi a maame yɛ wɔbɔduku yɛ a wɔti because wadi ka bɔ na duro dada ama ɔno kora wayɛ mmerɛ ahoɔden no kora nhyɛ da ni hɔ a wɔde bɛporo na taba mu akɔ akyiri enti mɛmfa nhyɛ wo tirim sɛ mene me nua na ɛbɔ hyeɛ as long as me nua na agu na afuo so deɛ ne katena na amoa no nyinaa tu abɛgu ma afuo nim daabi ɛne na yɛakyerɛ mo sɛ wobɔ na wode bɛsi ha se ya na wabɔ kakra yɛdɛ ɛde aba w'anim sɛdeɛ ɛbɛyɛ aboa katena anaasɛ aboa no ɔtu a wakɔ akyiri a wobɛsa akɔtɔ baabi a wobɔ ayi ne yɛdɛ ɛkɔto yɛ ne wayɛ dɛ wawu ne nua ne ntontom ɔni ahoɔden biara a yɛbɔ ntontom aduru a ntontom no se wanya ntaban a ɔno so wayɛ dɛ watu afiri dan baako mu sɛ akɔ dan foforom daabi enti sɛ wo nua bɔ aduru a nya abotrɛ sɛdeɛ ne yɛkyerɛ mo no sɛ wo nua na ɛyare wɔ n'afuo mu a w'afuo no yadeɛ yɛdɛ ɛnya man nti deɛ ɔbɛyɛ ni nya abotrɛ wo nua ne bɔ aduru no yɛ nya abotrɛ ɛnante afuo nim ɛhwɛ sɛ wodi w'ani bɛhu saa akate ne bi yɛdɛ ɛwɔ w'afuo nim a ansa na watu anamɔ sɛ ɛwɔ sɛ woyɛ biribi yɛdɛ ɛfa ho ɛna nyɛ sɛ wohu sɛ ɛmoa no bi kakra mmienu anaa mmiɛnsa tu aba afuo no mu nti no ɛntɛmpa na wokɔpɛ poison ama ma sprayers abɛbɔ yɛdɛ ɛde ama wo biaeɛ no a yɛkyerɛ wo sɛ woahu sɛ mmoa no wɔ no ɛhɔ na woahwɛ w'afuo no ahwɛ sɛ mentwitwa mu no te sɛi because yɛyɛ ntwitwamu no yɛtwitwamu no yie ne yɛyɛ ne yie a awia no ɛbɔ afuo no mu koraa tumi kum mmoa no pakyɛ sɛ yɛate aseɛ enti sɛ wotu saa namɔ no nyinaa wie na wo sɛ still ɛmoa no da so wɔ hɔ a ɛna yɛbɛkyerɛ wo aduro koro a wobɔ a wobɛtumi de akum aboa no na wabɔ no saa beaeɛ hɔ a ɛmoa no yɛdɛ ɛwɔ ɛmfa nkɔsae kookoo nnua aka a yareba na sɛ mmoa no yɛdɛ ɛni so no pakyɛ sɛ yɛate aseɛ in fact saa program we aboa yɛ bebree na yɛne nna ɛberɛ a yɛtee sɛ mpanimfoɔ a ɔmohwɛ Otumfuo Agro ECOM mobile learning project so ɛreba no in fact yɛne gye yie paa nti ɛbɔ mmɔfra no amanneɛ no so mmɔfra no so ɛne agye ɛwɔ nsɛm a yɛka kyerɛ wɔn no ɛho na ɔmobile no so ɔmabɛboa yɛ mmɔfra no bebree ɛwɔ akenkan mu ɔmode mmɔfra no afa ɛkwan yɛfa so ɔmbɛkɔ library a ɔmbɛtumi aselect books ɔmakyerɛ kwan yɛfa so pronounce words phonetics ɛne nneɛma a ɛkeka ho a ɛgye sɛ saa nneɛma no nyinaa bɛboa ma mmɔfra no adesua atu mpɔn na deɛ yɛsrɛ ɛne sɛ ɛyɛ ɛku a ɛwɔ Ghana ha ɛyɛ CSOs ɛne non-governmental organizations businesses ɛne well-to-do individuals ɔwɔ ɔman mu no nyinaa bɛboa no bɛ support Otumfuo sɛdeɛ bɛyɛ dwumadi a wɔdie no obɛtumi de akɔ akyiri ama mpo
manta mu dunsia ne nyinaa no obetumi de programs no akokɔ ebia so amanaboa ye school yi nso de ɛyɛ dan a yɛwɔ ɛhaw yɛbɛsrɛ sɛ na Otumfuo ɛne mpanifo a ɔmo bɛn mu bi yɛ no ɔmra no mɛboa school no yɛbɛhia ICT center sɛ da bɛyɛ teacherfoɔ ɛne yɛ mmɔfra yɛbɛtumi akɔ hɔ na yɛakɔ akɔsua de ayɛ research ama yɛdwumadi atumi akɔ n'anim afei nso so yɛbɛsɛ sɛ nanan bɛboa yɛn sɛ da bɛyɛ yɛbɛtumi anya ɛyɛ library a books bebree ɛwɔ hɔ sɛ da bɛyɛ no nso so ɛne mmɔfra nso bɛtumi akɔ ne akɔ akɔsua biribi afiri hɔ ne ayɛ research ɛsiɛ megyina teacherfoɔ no nam ɛne mmɔfra no nyinaa nam mu ɛde aseda PSC ɛma Otumfuo nana ɔsɛ tutu a ɔtɔ so mmienu yɛka ne sɛ nana nyame ɛnhyira wo yie paa na ɔma w'adwuma nyinaa ɛnkɔ so afei nso so yɛde aseda nso bɛma Agro ECOM nso so sɛ ɔmo nso ɛde ɔmo animonyam bɛtaa dwumadie no akyi ama no akɔ so nyame ɛnhyira mo nyinaa Pastor Fremi Christian ɔwɔ so bepra na meyɛ head teacher ɛwɔ Wioso Presby yɛdi kan yɛfrɛ me Chame Ɔtweredako Otumfuo Brempɔn na ofori agye Wioso hen Akyem hen me no kwasɛm ni ɔman ato dɛ ɛyɛ ni gyesɛm ɛne ahokeka sanse we ni da yɛhunu bi wɔ Wioso na yɛka ne sɛ nyame nhyira yɛ mpanimfoɔ no na mebɔ me mu ase nso bra na nanso ɔte kɔkɔɔ so nso ɛde ma no wɔ me kasa a me kasa yi no kwasɛm na ayɛ ahokeka ayɛ awerɛ kyekye na yɛnim sɛ bibi papa bi bɛfiri mu aba ɛnam yɛwuranom Agro ɛna yɛmpanimfoɔ keka ho ɔmo aba yɛ nsrahwɛ mu no mfaso pa bi bɛfiri mu aba na nea yɛka ne sɛ no kwasɛm no yɛwɔ nneɛma bebree hia ɛfa school no fam ebi de sɛ computer library ɛnɛ nteteɛ no akɔyɛ nimdeɛ wɔ soro abɛɛfo te yɛsɛ sɛ yɛwuranom ɔmo twe wɔn anim ahwɛ Wiosoman na nkwadaa no wɔn nya ahyɛseɛ fafem papa a ebetumi aboa wɔn daakye wɔn nnwumayɛ mu ɛtɔsumi no nso school no nso firi hɔ nom a yɛhwɛ yɛwuranom nteteɛ a wɔn de fa yɛkuayɛ mu a ɛde kɔ asɛm yɛtumi sɛ yɛ nteteɛ papa a sɛ yɛwɔ bi wɔ ha deɛ ba wɔn de abɛkyɛn so wɔ dwumadi a wɔn de abrɛ no wɔn sɛ sɛ wɔn nan nyɛ ntiantia akɔbɛdeɛ mu yɛsɛ akɔneaba ne anwo wɔn mfa nyɛ nsama na ɔmaa no yɛnya mfasodeɛ mfiri yɛ kuayɛ no mu na nam so nso ama nea yɛhwɛ no yɛn nsaka nea ɛtɔsumi no nso sɛ ɔhwɛ a yɛmma no bebree wɔn nim adeɛ na de du baabi a yɛsrɛ yɛwuranom ne agrikofoɔ no sɛ scholarship wɔn mfa mmoa na yɛmma no nso nyɛ kyɛfa na ntoa wɔn dwumadie no so na daakye bi nso abɛboa ɔmaa no na yɛka no sɛ yɛda ɔmaa yɛwuranom a wɔn ba yɛ nyinaa ase wɔ nea wɔn ayɛ de ama yɛn na yɛka nsɛm mpanimfoɔ sɛ abaa bɔ so a na gyenya apan wɔn nan nyɛ ntɛntɛm na wɔn mɛso ase wɔ gyidi anim Wiosoman da wɔn ase na nam nyinaa da wɔn ase na wie. Okay, your friend me said Hammond. I'm a administrator for ECOM, and that's Agro ECOM Ghana Limited. Now, about Agro ECOM no Otumfuo project and also on the company side, I'm a project officer in charge of the project. Niente ma yene Otumfuo ba sa partnership ne say yem botaye ene Otumfuo botaye Otumfuo Foundation botaye no na ekɔ eno nti ma yehu say ye nyina yepe nkwara ne yedie sɛ ɔmo bɛsua adeɛ ye nyina yepe nkwara ne yedie sɛ ɔmo bɛ use computer eno ne enne nimdi a ɛkɔ so na afei so ye nyina yehu sɛ yem botaye ne sɛ yebɛbua koko akuafo ɛwɔ mu yedie mu nti sɛ ne na botaye ne mienu nyina ɛkɔ no ma ye adwen sɛ yɛbɛka yɛn ho abom na yɛma sɛ adwumadi akɔ so yɛmfasodeɛ ɛne sɛ farmers no bɛsesa kuadwuma omonsa no ne enko yie no broni kan be good agricultural practices enti enema bi ha mo ye no kuadwuma enko yie a enkyerɛkyerɛ no bɛma omakoyie time ɛsɛ sɛ omutwitwa omkoko mu sɛ eduta mo spray ne ɛsɛ sɛ omoyɛ oin spray enko nsuo ho yebegya kwan ato nsuo ho so san kyerɛkyerɛ no nyinaa bɛboa yɛngigya
cans and I say chemical containers engu baby basabasa. Ne nyinaa no ebema akuafo no asesa omusuban and I say ne ye bi omo ya enye eno ne ye mbotaye na ma omukua no nso akoso na aso yi se etumi su yi a emomsika sem so ekoso yen ne ye hwehwe ne se akuafo no bedi yi na omu di yi no ombehu se company no ne mfa so di a onya no ebi na ode beboa omo entom de omkoko no bebre Agro ECOM na omde omkoko no bre Agro ECOM a na yemso yeton a mfa so ebenya no ne edi bia beboa enya Wioso man nko a na mom Asante man ene Ghana man nyina isan say project aye no de askata Ghana ha ba bia de besre kuafo ne se ahokyereba na se yetumi momo besia ebre no so a omuntua mpe bebre no ebre no beso no kueni no ne kokoko no kra on fa mra isan so onum so de bra a obete enti aya mo mfema eba san so a sika no enkoma enti ensan nya foforo ensan emfemoa enti besre kuafo nyina se omo yewo mu no omuntu omunua no ma saa suban ne nya wo mo ho no na yendi no kra wo kuadwuma mu na yedi no kra wo kuadwuma ma ebema yiye enso akoso. Thank you very much. Otumfuo Foundation as an NGO has education as a major thematic area, and mobile learning is a project that we are using to bridge the gap between the children in rural communities and their counterparts in the urban centers. We are all aware that most of the schools in the rural communities don't have infrastructure, ICT labs, TLMs, that's teaching and learning materials, and we use this project to let them have access to be able to compete effectively with their counterparts, because they write the same exams. As they are writing the BEC, those in the rural communities and those in the urban centers are writing the same papers. And it is needful that they have the opportunity to also have an access to various amenities or infrastructure that their counterparts in the urban centers are having. And that is the primary purpose why Otumfuo Foundation came out with this project to be supported by Agro ECOM Ghana. The cooperation has been very fantastic. It has been very enormous because, you know, some of the children visits to the communities is their first experience of having touching the laptops and then desktops that we are using to train them. They've been seeing pictures on television. They've not been able to experience the practical aspect of ICT. So when we get to these rural communities, it becomes a dream comes true that they have the opportunity to experience what they've been taught theoretically by their teachers and then instructors. So it has been very fantastic. What I would say is that this project is being financed or supported by Agro ECOM Cocoa Buying Company as part of their social responsibility to the rural communities where they get most of their produce from. And I take this opportunity on behalf of the management of the foundation to commend them for contributing such an amount, over 1.6 million Ghana cedis for the next 4 years to this project, which is impacting on the lives of people in our rural communities. And I also take this opportunity to tell our farmers out there that they should sell their produce to Agro ECOM, because we have many cocoa buying companies, but they have been socially responsible to think about their children and the future of the children in the rural communities, to partner with the King's Foundation to do to undertake such a project. So it befits that they also show appreciation by selling their cocoa produce to them. So that is what I would say. My name is Opemsuo, in charge of education thematic area of the foundation. Yeah. Yeah, can say it almost need to an Otumfuo. I'm about to say in the I'm a million years. I say cocoa crowns and we bought cocoa no guasia.
go fertilizer betimi de gugu koko asema koko no atimi aso ana twetwa mu no ene kwan fa so go fo no so so me hye me ho so me hye me ho yi se de be ya hye me ho yi ma hye ona tibut kama ma hye move ro na me de akata me se de be ya me go nya ya le bia wo ayi ma me go ya chi ndi enim de bebre na omodi amaye ndi e do ma se pa ma be che nim de bebre e ma se e ma kwa ba de ba Opemsuo radio Opemsuo TV na ene yene Otumfuo Foundation ene Agro ECOM ene akambuma yaba kura wo e friend Wioso ene wo Asante Akyem North na ye enkyekire ena ye omode edebre akuafo na wohwe mu ase do musi akire akuafo no mo kire mo ekwan a obefa so ombogiye ombodo mufu ombedodo ho na omoyi hu na omogugu so na kokoa omote no etimi aso na aso yi ede amomo eno enna akire no esan akire ye foundation no so esan ede computer adesua ede bra eba ye presby school mu hasen mu a nso omaba be kire adusuafo no ekwan a ombefa so a ombe use computer ewo omo dada asetin mu esan se na wohwa a computer ena ekoso computer adesua ena ekoso yi panti eno ena foundation ene Agro ECOM ede aba omo be kire Wioso man a eno ewo Asante Akyem North district hasi ewo Asante mantem hasi nti ene akuafo no bebre edi nkomo omo so aka musem sei ede akire ena no so akire yasan ene assembly man mu ene empanfo bebre so wo kuruduam ha ena omo de adesrede bebre ede ato eye empanfo enim se omo mra na omo ye omo moa